Nwoma wɔtwerɛ kɔma Hebrifo ti baako. Onyankopɔn atete no ɔnam mmerɛhodoɔ ne suhodoɔ so kasa kyerɛɛ agyanom atiifo no mu no. Na edi akyire yi mu ɔkasa kyerɛɛ yɛn. Ɔba a wayɛ no ade nyinaa odidifoɔ a ɔnam ne so nso yɛ mmeresanten no mu. Ɔno ara a ɔyɛ n'anim onyam no hran ne ne su nsɛsoɔ na ɔde ne tumi asɛm so nneɛma nyinaa mu no. Ɔde ɔno ara ne ho dwiraa yɛn bɔne no. Ɔkɔtenaa animonyam kɛseɛ no nifa so ɔsorosoro. Na wakyene abɔfoɔ no mmoro so. Sɛdeɛ ne din kunini a wanya no kyɛne wɔn deɛ no. Na abɔfoɔ mu hwan na waka kyerɛ no pɛn sɛ, me ba ne me na ma wo ne na bio mɛyɛ no agya na wayɛ me ɔba. Na onya de abakan no bɛ wiase bio a ɔse, ma Nyankopɔn abɔfoɔ nyinaa nsɔre no. Na abɔfoɔ no ho deɛ ɔse, ɔyɛ n'abɔfoɔ mframa ne n'asomfoɔ ogyaframa. Na ɔba no ho deɛ ɔse, Onyankopɔn wahennwa wɔ daapem, wahennwa poma yɛ poma a ɛtene. Wodɔ tenene na wokyiri amumɔyɔ. Enti na Onyankopɔn, wo Nyankopɔn, de ahosan ngo asra wɔ asene wo mfɛfo. Na Awurade, mfitiaseɛ no, woto asase fapem, na wo nsa no nnwuma ne ɔsoro. Ɛno no mbɛsɛe, na wo deɛ wowɔ hɔ ara, na ne nyinaa bɛsu sɛ atadeɛ, na wobɛbobɔ no sɛ fratam, na wɔasakyera no sɛ atadeɛ, na wo deɛ wote sɛ wote ara, na womfie nhi da. Na abɔfoɔ no mu hwan ho na waka pɛn sɛ, tena me nifa so, kosi sɛ mede w'atamfo bɛyɛ wo nanse ntiasoɔ. Wɔn nyinaa nyɛ ahohom asomfoɔ a wɔn a wɔbɛyɛ nkwagye no adedifoɔ no nti wɔsoma wɔn sɛ wɔnkɔsom. Hebrifo nwoma ti mmienu. Yɛnti ɛsɛ sɛ yɛsɔ nneɛma a yɛate no mu ma no boro soɔ ne yɛnsane ho dabi. Na sɛ asɛm a wɔnam abɔfoɔ so kae no timi, na mmarato ne asoɔden bi anya n'akatua a ɛsɛ a, yɛn nso sɛ yɛmmu nkwagyeɛ kɛseɛ ɛte sɛ yie a, yɛbɛdwane afiri mu sɛn. Ɛno na Awurade firi aseɛ kaeɛ no, wɔn a wɔteɛ no hyɛɛ mu din maa yɛn. Na Onyankopɔn nso de nsɛnkyerɛnneɛ ne anwadeɛ ne ahoɔden ne ahodoɔ ne Honhom Kronkron a ɔkyekyɛɛ mu sɛ ɔpɛ no di ho adanseɛ bi. Ɛfiri sɛ ɛnyɛ abɔfoɔ ase na ɔde wiase ɛreba a yɛka ho asɛm no ahyɛ. Na obi di adanseɛ baabi sɛ, ɔdasane ne hwan a wokae no, anaasɛ onipa ba ne hwan a w'ani ku ne ho. Wama n'aka kakraa bi na wato abɔfoɔ. Wode animonyam ne anidi abɔ n'abotire, na wode no asi wo nsa no nnwuma so. Wode ade nyinaa hyɛ ne nan ase. Na sɛ ɔde nneɛma nyinaa hyɛ n'ase yi, wɔanya biribiara a wɔamfa nhyɛ n'aseɛ. Na seesei deɛ, yɛnya nhunu sɛ wɔde nneɛma nyinaa hyɛ n'ase. Na deɛ wɔbrɛ no ase maa no kaa kakraa bi na ɔto abɔfoɔ a ɔne Yesu no, yɛhunu sɛ owu ama ne hunu nti, wɔde animonyam ne anidi abɔ no abotire. Na wafa Nyankopɔn adom so aka owu ahwɛ ama onipa biara. Na ɛfata adeɛ ne nti, nneɛma nyinaa wɔ hɔ, na ɛnam ne so na nneɛma nyinaa wɔ hɔ. Deɛ ɔde mma bebree ba animonyam mu no, sɛ ɔde wɔn nkwagyeɛ safohene nam amanehunu mu bɛkɔ pɛyɛ a ɛdi mu. Na deɛ ɔte ho ne wɔn a wɔte wɔn ho nyinaa firi ɔbaako. Ne sɛ nti, ɛnyɛ no aniwu sɛ ɔbɛfrɛ wɔn anuanom, sɛ, mabɔ wo din makyerɛ me nuanom. Asafo mu na mɛto ayɛyie nnwom mama wo. Na bio, mede me ho bɛto ne so. Na bio nso, me ne mma a Nyankopɔn de wɔn ama me no. Enti sɛ mma no anya honam ne mogya korɔ no bi no, saa na ɔno nso faa mu bi, sɛ ɔnam owuo so betu deɛ ɔwɔ owuo tumi a ɔne ɔbonsam no, na wagye wɔn a anka owuo huhu nti wɔayɛ nkoa, na wɔde te aseɛ nyinaa. Na mpa, ɛnyɛ abɔfoɔ na ɔsɔ wɔn mu gye wɔn, na mmom, Abraham asefoɔ na ɔsɔ wɔn mu gye wɔn.
enti ehia no se ose ni nuanom ade nyinaa mu na waye mobrohunu ni nokure sofopani Nyankopɔn fam nioma nu na waye ɔman no bɔne ho mpata enam se ɔno a hunu ɛso a wɔsɔ no hwɛ mu amane enti otimi bua wɔn a wɔsɔ wɔn hwɛ no. Hebrifoɔ nwoma ti mmiɛnsa. Ɛno nti enuanom kronkron a mofra ɔsoro frɛ no mu monhwɛ yɛn asɛm a yɛgyina so ka no ho somafoɔ ne sɔfopani Yesu a odi deɛ ɔde no sii hɔ no nokorɛ sɛdeɛ Mose nso dii Nyankopɔn fie nyinaa mu nokorɛ no na oyi deɛ wɔabu no sɛ animuonyam bebree sɛ no sini Mose ti sɛdeɛ osi efie wɔ anidie bebree sini efie no efisɛ efie biara obi na osie na deɛ osi nneɔma nyinaa ni Onyankopɔn na Mose deɛ odi Nyankopɔn fie nyinaa mu nokorɛ sɛ ɔsomfoɔ sɛ obedi nsɛm a wɔbɛka dabi no ho adanseɛ na Kristo deɛ odi ne fie so sɛ ɔba nso ne fie no ne yɛn nanso gye sɛ yɛsɔ anidasoɔ no ho nam ne ahohoahoa mu pintin kosi aseɛ enti sɛdeɛ Honhom Kronkron ka no ɛnnɛ sɛ mote me nne a mompire mo akoma sɛ ɛhiyie nom sɔhwɛ da no wɔ serɛ so hɔ deɛ mo agyanom gyegyee ma no hɔ no wɔsɔɔ me hwɛe nanso na wɔanya me nnwuma nhunuɛ mfirinhyia 40 enti saa awoɔ ntoatoasoɔ yi ho yɛ mahi na meka sɛ wɔfom daa wɔ wɔn akoma mu nanso wɔn deɛ wɔanhunu m'akwan sɛdeɛ meka ntam m'abufuo mu no wɔnhyɛ me home mu. Monhwɛ yie anuanom na akoma bɔne a enyinie amma mo mu biara mu na wanwaye mfiri Onyankopɔn te asefoɔ ho na mmom mututu mo ho fo de biara a wɔda so bodin sɛ ennɛ no na bɔne na ada empiri mo mu biara koma na yɛnya Kristo ho biribi nanso gye sɛ deɛ yɛfiri aseɛ de yɛn ho too soɔ no yɛsɔ mu pintin kosi aseɛ sɛ wɔka sɛ ɛnnɛ sɛ mote me nne a mompire mo akoma sɛ ɛhiyie no mu a na ɛhefoɔ no ɔtee a woyii ɛhi no ɛnyɛ wɔn a wɔnam Mose so firi Misrim nyinaa na ɛhefoɔ ho na ɛyɛ no ɔhi mfirinhyia 40 no ɛnyɛ wɔn a wɔyɛ bɔne a wɔn mu gugu serɛ soɔ no na ɛhefoɔ no ɔkaa wɔn ntam sɛ wɔrenhyɛ ne home yi mu ɛnyɛ wɔn a wɔyɛ asoɔden no na yɛhunu sɛ ɔgye awo anyɛ nie nti wɔntumi ankom. Hebrifoɔ nwoma ti 9. Enti moma yɛnsuro na ɛnam sɛ wɔagya ne home mu kɔ ho bɔhyɛ nti mu bia anyɛ sɛ waka akyi na wɔaka asɛmpa nso akyerɛ yɛn sɛ wɔn a nanso wɔanya asɛm a wɔteɛ no ho mfasoɔ efisɛ ne gyidi ani afra wɔn a wɔteɛ no mu ɛyɛ a yɛagye adie kɔ ɔhome no mu sɛdeɛ ɔkaa sɛ meka ntam m'abufuo mu sɛ wɔrenhyɛ me home mu nanso wɔfiri wiase asehyɛ awie nnwuma no dada na baabi waka ɛda a ɛtɔ so nson no ho asɛm sɛɛ na Onyankopɔn home da ɛtɔ so nson firi ne nnwuma nyinaa mu na ɛhanom ɔka bio sɛ wɔrenhyɛ me home mu enti sɛ aka sɛ ebinom bekom na asɔɔden nti wɔn a wɔkaa wɔn asɛmpa no kane no ankɔ mu nti ɔhyɛ da bi bio nam Dawid so kaa sɛ ɛnnɛ ɛkyɛre saa no ɔkaa sɛ deɛ yɛabɔ din dada no sɛ ɛnnɛ sɛ mote ne nne a mompire mo akoma na sɛ Yosua ama wɔn ahome a anka akyire yi wɔammɔ da foforo din bio ɛne na homedadie aka ama Nyankopɔn man na deɛ wahyɛ ne home yi mu no ɔno nso home firi ne nnwuma ho sɛdeɛ Onyankopɔn home firi ne deɛ ho no enti moma yɛmmɔ mmɔden hyɛ ne ɔhome no mu na obi anhwe ase anyɛ asoɔden korɔ no ara ho nhwɛsoɔ Nyankopɔn asɛm wɔ nkwa na ahoɔden wom na no ɛnam sen kranta no fanu biara na ehwire mu koduru sɛ paipai ɔkra ne honhom akwaa ne ekyim mu na ɛyɛ akoma nsusuɛ ne adwene temufoɔ
na eni abodie bia ena adie nanim na ade nyinaa ho da ho na esu abue de ene no wo asem no ani enti si e wo sofopani kase a watwa osuru mu Yesu Nyankopɔn ba no yi mumie nso ya asem a yegyina so kanu mu denden na eni osofopani a wontumi hunu ye mre ye mayen na mom de wo aso no ahwe ade nyinaa mu sanya nso oni boni enti moma yemfa nam mra dwuma hwanya no ani ni enyamobro hunu ni ye hunadum na brese mu aboa yen Hebrifo nwoma tinum no sofopani bia woyi no free nipa mu hye no sofo ma nipa Nyankopɔn fam niema ho na boni nti ode ayede ani afode ama so obi a obetumi ehunu ama won a wonnim na wofom no esan se mreye atwa ono nso ho ahia na enu nti esese oboboni ho afode ma ne ho se de oboma oman no na obi mfa sai ni die no mma ne ho na mom die Onyankopɔn afrɛ no te se Aaron so sanso na Kristo anhye ne ho anim onyam se obeye osofopani na mom die o ka kire no se me baneo me na mawo ne se die o ka no ba bi nso se wo ye da sofopani Melkisedek kwanso ono a ne honam nanumu odi mpaabo ne nkotosre bread ye obetimi agi no afiri owuo mu wo ntiemu a emu ye den ne nisio mu na ferie nti wotie no oye obade nanso osia amane a ohunu ye no mu sitie onya di mu no oye won a wotie no nyina da nkwagye farebai a Onyankopɔn bɔ ne din frɛ no Melkisedek akwan so sofopani eno ho na ye wo asɛm a ɛdɔɔso asekyerɛ yɛ den so ka efiri sɛ mo aso asensene na ebra anka ɛsɛsɛ mo yɛ akyerɛkyerɛfo no ehia mo bio sɛ wɔ kyerɛkyerɛ mo Nyankopɔn nsɛm mu mfiti asesɛm na mo ayɛ sɛ wɔn a ehia wɔn nufusio na enya aduane a ɛɛden na obi a onum nufoɔ no nhunu trenee asɛm no mu na ɔyɛ akɔkoa na aduane a ɛɛden no fata wɔn a wo anyini honhom fam a animu nti wɔn kantedie akokwa papa ne bɔne mu yi ho Hebrifo nwoma tinsia enti moma yenya Kristo mfiti asesɛm no ne empiri nkɔde ɛyɛ pɛ no mu ne yamfa nnwumafunu mu adwensakra ne Nyankopɔn ho gidie ne ɛsubɔ hodoɔ ho nkyerɛkyerɛ ne nsagusoɔ ne awufu sɔreɛ ne daa temo anto fapimbio ye na sɛ Onyankopɔn ma ho kwan a yɛbɛyɔ na entumi mma sɛ wɔn a woanya han pɛn na wɔaka ɔsoro akyɛdeɛ no ahwɛ na wɔanya honhom kronkron no bie na wɔaka Nyankopɔn asɛm a ɛyɛ ne wiase a ɛbɛba no ahoɔden hodo ahwɛ na wɔafiri ho ahwe aseɛ no ɔbɛdane wɔn foforo akɔ adwensakyerɛ mu wɔn a wɔsɛne Nyankopɔn ba no bio ma wɔn ho na wɔbɔ no ahohora akyerɛ na asase enu mosu a ɛta atogu soɔ na efifiri aduane a ɛyɛ ma wɔn a wɔnti wɔdɔ no nya Nyankopɔn ho nhyira no bi na de efifiri nkasɛɛ ne ɔhwerɛ mu no emfra na ɛbɛn nuabɔ a na wieyɛ ne ɔhyeɛ na sɛ yɛka saa nso a adɔfo mo fam deɛ yɛni dadeɛ ɛyɛ sene saa a ɛbata nkwagye ho so ebisɛ Onyankopɔn nyɛ deɛ ɔntene a ne wure befiri mu adwuma ne mo dɔ mmɔden a mo bɔɔ no ne din ho sɛ mo som ahotefoɔ na mo da so som wɔn na yeyi yɛn mpɛ sɛ mo nyinaa maako yi saa mmɔden mo yi adi kyerɛ wɔ anidaso a akyinnye ni mu koraa mu de koduru aseɛ na mo anyenyaa na mo ayɛ wɔn a wɔnam gyidie ne abodwokyɛre so nya abɔhyɛ no asuafoɔ na Onyankopɔn hyɛ Abraham bɔ no na oni deɛ ɔso sene no a ɔbɛka ne ntam nti ɔka ɔno ho ntam sɛ ampara inhyira na mehyira wɔ adɔre na mɛma wadɔre na ɔtɔɔ ne bo ase twɛne saa no ne nsa ka abɔhyɛ no efiri sɛ nipa ka deɛ ɔso sene wɔn ntam na ntuatua no nyinaa tutwa ne ntanka a wɔde hyɛ asɛm mu den
Enu nti na Onyankopɔn pɛ sɛ oyi n'atirim sɛm a ɛnsa kyerɛkyerɛ bɔhyɛ no adedifoɔ pefee no. Ɔde ntam gyina mu. Ni yafa nneɛma mmienu a ɛnsa kyerɛ a Onyankopɔn tumi nni mu atwerɛ so enya futu a emu ɔden. Yɛn a yɛadwane abɛhyɛ sɛ yɛbɛsɔ anidaso a ɛda yɛn anim no mu. Ɛno na yɛwɔ sɛ ɔkra sɛkyɛ a ɛnteɛ. Na etim hɔ a ɛhyɛ ne mu di kosi ntwamu tam no mu. Deɛ odikanfoɔ bi hyɛ ne hɔ maa yɛn no. Ɔne Yesu a wayɛ Melkisedek akwan so daa asɔfopani. Na saa Melkisedek yi, Salem hene, ɔsorosoro Nyankopɔn sɔfoɔ. Abraham kokum ahene no na ɔresane aba no. Okohyia no hyiraa no. Nso Abraham maa no ade nyinaa so ntutuso dudu. Asikyerɛ mu, ɔyɛ trenee hene kane. Na ɛno akyiri nso, ɔyɛ Salem hene. Ɛne asomdwie hene. Oni agya nni na nni anatoɔ. Oni nna mfitiaseɛ anaa nkwan wieɛ. Na wɔde no to Nyankopɔn ba no ho. Ɔyɛ ɔsɔfoɔ de kɔ so saa. Na monhwɛ onipa yi a agya pani Abraham maa no asadeɛ no so ntutuso dudu no so a ɔso. Na wɔn a wofiri Lewi mma mu nya asɔfodwuma no nso wɔ ahyɛdeɛ bi sɛ wɔnyi ntutuso dudu sɛdeɛ mmara no teɛ wɔ ɔman no. Ɛne sɛ wɔn nuanom a wɔn nso wofiri Abraham aseni mu no nkyɛn. Nanso deɛ n'abusua mfiri wɔn mu no gye Abraham hɔ ntutuso dudu. Na wɔhyiraa deɛ ɔwɔ bɔhyɛ no. Nso akyinye biara nim sɛ deɛ ɔkyɛ ne soɔ no na ohyira akumaa. Na ɛha nipa a wɔwuo na wɔgye ntutuso dudu. Na ɛhɔ deɛ wodi ne ho adanseɛ sɛ ɔte aseɛ no. Na ebetumi aka sɛ Lewi so ɔgye ntutuso dudu no nam Abraham so ma ntutuso dudu no bi. Efisɛ bere a Melkisedek behyia no no, na ɔda so wɔ n'agya aseni mu. Na afei sɛ pɛyɛ nam Lewifo asɔfodie so ba a, efisɛ no so na ɔman no nya mmara no. Anka die nhia na ehia bio sɛ Melkisedek akwan so sɔfo foforɔ bɛsɔreɛ na wɔnka no sɛ Aaron kwan so. Na sɛ wɔsakyerɛ asɔfodie no a, edwa sɛ wɔsakyerɛ mmara no nso. Na deɛ wɔbɔ ne din ka nsɛm yi firi abusuakuo foforɔ a obi mfiri mu mmɛyɛ afɔrebikyi a ho adwuma pɛn mu. Efisɛ ɛda adi pefee sɛ Yuda mu na yɛn Awurade pueɛ. Nso sɛ abusuakuo yi Mose a modi anka asɔfodie ho hwee. Na deɛ ɛma nsɛm no da adi pefee koraa ne sɛ ɔsɔfoɔ foforɔ sɔre Melkisedek nsɛsoɔ so a wɔamfa honam ahyɛdeɛ mmra so. Na mmom nam nkwa ɛnse ahoɔden so ayɛ no ɔsɔfoɔ. Na wodi ne ho adanseɛ sɛ woyɛ Melkisedek akwan so sɔfoɔ daa. Na wogu ahyɛdeɛ bi a edi kan wɔ emu ade a ɛmmerɛ na ɛho ni mfasoɔ nti. Efisɛ mmara no amma biribiara anni mu. Nanso wɔde anidaso a ɛyɛ kyɛ ne soɔ a ɛnam so bɛn Onyankopɔn bam de si anan mu. Na sɛdeɛ wankwati ntanka anyɛ yei no, ɛwom sɛ wɔn deɛ wɔkwati ntanka yɛ asɔfoɔ. Nanso oyi deɛ ɔka kyerɛɛ no sɛ Awurade aka ntam na ɔrennu ne ho sɛ woyɛ ɔsɔfoɔ daa no de ntanka hyɛ no sɔfoɔ. Sɛdeɛ apam a Yesu adi mu agyinamu yi yɛ kyɛ ne soɔ ne no. Na wɔn deɛ ɛsiane sɛ owu ama wantena wɔn nti wɔyɛ asɔfoɔ a wɔdɔɔso. Nanso oyi deɛ ɛnam sɛ ɔte hɔ daa nti odi sɔfoɔ a wɔnsakyera. Enti nso obetumi agye wɔn a wɔnam ne so ba Nyankopɔn nkyɛn no koraa. Efisɛ ɔte ase daa sɛ obedi ama wɔn. Na ɔsɔfopani a ɔfata yɛn ne saa ɔsɔfopani yi a ne ho teɛ, oni bɔne, ne ho ni nkekaeɛ, wɔyi no afiri ne bɔneyɛfoɔ ho, na wɔama no so akyɛ ne soro. Ɔno na ɛnhia no daa sɛ asɔfoɔ mpanin no, sɛ ɔbɔ ɔno ara ne bɔne ho afɔdeɛ kane ansa na wabɔ ɔman no deɛ. Na mmom ɔde ne ho bɔɔ afɔdeɛ no, ɔyɛ ɔyɛi prɛko. Na mmara no hyɛ nipa a wɔwɔ mmerɛ asɔfoɔ mpanin. Na mmara no akyi ntanka asɛm no hyɛ ɔba a wɔwie pɛyɛ daa no sɔfopanin. Hebrifoɔ nwoma ti nwɔtwe. Na nsɛm a yɛreka yi mu titire nie. Yɛwɔ saa ɔsɔfopanin a wakɔtena tumi kɛse ahengua no nifa ɔsoro
se kronkron bia ne no krantuma dan a Awurade no a na enye onipa pam ye no mu sofo na osofo pani bia wo hye no se omfa ayede ne afode ma enti esese oyinsu nya bribi a ode bema na se owo asase so dia anka onye osofo mpo ebisa asofo a wode ayede ma se de mra no tie wo hodada wona wo som osuru nioma nhweso ni sunsun ti se de asemo a bra Mose ebesiesie ntumadan no eba ne nkyɛn a ɛse hwɛ yɛ ade nyinaa sɛdeɛ nsususo a wɔkyerɛ wo bepɔ no so no teɛ na afei ne nsa aka asɔfodwuma a ɛkyɛ ne soɔ sɛ wayɛ apam a ɛkyɛ ne soɔ a wogyina bɔhyɛ a ɛkyɛ ne soɔ so hyɛ ho mmara no ntamgyinafoɔ na sɛ kane apam no ho ni asɛm a anka wɔnhwehwɛ deɛ ɛtɔ so mmienu to brɛ na onunu wɔn sɛ hwɛ nna bi ba Awurade na ɔseɛ sɛ me ne Israel fie ne Yuda fie bɛpam apam foforo ɛnte sɛ apam a me ne wɔn agyanom pamoyɛ da a mesosɔɔ wɔn nsa meyii wɔn mefiri Misraim asase soɔ no ɛfiri sɛ wɔn deɛ wɔantena m'apam mu na me nso maannwene wɔn ho Awurade na ɔseɛ na yɛn ni apam a nna no akyi me ne Israel fie bɛpam Awurade na ɔseɛ mede me mmara bɛhyɛ wɔn adwenem na matwerɛ no wɔn akomam na mayɛ wɔn Nyankopɔn na wɔn nso ayɛ me ɔman na obi nkyerɛkyerɛ ne kuromni obi nkyerɛkyerɛ ne nua sɛ hunu Awurade na wɔn nyinaa bɛhunu me afiri wɔn mu akumaa so akosi ɔkɛseɛ so na mɛdom wɔn amumɔyɛ ho na wɔn bɔne deɛ menkae bio deɛ ɔka sɛ foforo yi no ɔde ayɛ kane deɛ no dada na deɛ ɛyɛ dada na ɛbɔ akora no abɛn oyira Hebrifoɔ nwoma tinkron na afei kane apam no nso wɔ ɔsom ho nsiesie ne wiase akronkron bi adeɛ efi sɛ wosi ntumadan bi a wosi mu kane a kane edua ne ɛpono ne pan no egu so wɔ mu a wɔfrɛ hɔ kronkron bia na ntwamutam a ɛtɔ so mmienu no mu wɔ ntomadan a wɔfrɛ hɔ kronkron mu kronkron ɛwɔ sika aduhwamhye buchi a ne apam adaka a wɔde sika dura ho nyinaa a sika pɔre a mana wɔ mu ne Aaron poma ɛfefɛɛ ne apam aboɔ pono no wɔ mu na ɛso na animonyam kerubim a ɛtrɛ mpata adwa no so osie nso yɛntumi nka nneɛma yi ho nsɛm miako seesei na wosiesie nneɛma yi saa asɔfoɔ no kɔ ntomadan a wosi mu kane no mu daa kɔyɛ ɔsom ho nnwuma na deɛ ɛtɔ so mmienu no deɛ ɔsɔfo panin ko na afidaa ɔkɔ hɔ prɛko onya mogya a ɔno a ne ɔman no mfomsoɔ nti ɔde kɔma emu na wɔn kronkron kyerɛ yei pefee sɛ ɛbrɛ a wonye nyi kwan a ɛde kɔ kronkron mu no adi nkyerɛɛ no na ntomadan a edi kan no da so si hɔ na ɛnu yɛn fato ho de ma seesei bere sɛdeɛ wɔde ayɛdeɛ nso ma ɛne afɔde a entumi ma deɛ ɔsom no nni mu na ho ni mfɛm na ɛne nnuane ne anoneɛ ne adware hodoɔ yɛ honam nsiesie yɛn ko a ɛda hɔ sɛ wɔnyɔ nkoduru ntutuɛ brɛ no nanso Kristo ɔbaa sɛ nipa a ɛbɛba no ho sɔfo panin nam ntomadan ɛso na yɛ pɛkyɛ ne soɔ a wɔamfa nsa nsie ɛne sɛ emfiri adibɔ yi mu nanso ɛnyɛ mmerɛkyie ne anantwie ma mogya na ɔno ara ne mogya so na ɔnam kɔɔ kronkron mu prɛko konya ada ɔgyeɛ na sɛ mmerɛkyie ne anantwini ne mogya ne nantwibirie nso a wɔde dwira wɔn a wɔn ho agu fi ti wɔn ho kɔ honam ahofrɛ mu a emprahia na Kristo ɔnam daa honhom so di ne ho bɔ afɔde a ho ni dɛm ma Onyankopɔn no mogya nti mo ahonim ho mfiri nnwuma funu mu nkɔsom Onyankopɔn ti aseɛ yɛnti na ɔyɛ apam foforɔ ntam gyinafoɔ na owu a owudi yɛ kane apam no mu mfomsoɔ ho gye nti wɔn a wɔabɔ daa agyapadeɛ din afrɛ wɔn no anya bɔhyɛ no na deɛ samanseɛ wɔ no ɛhɔ na etwa sɛ wɔkyerɛ sɛ deɛ ɔhyɛɛ no awu na samanseɛ tim wɔ awufoɔ so
Na de ohye no te ase a anka emu nye din da. Enu nti na wankwati moja anhye kanea pam no nso ase. Na Mose kan ahyede bia ahyede kire oman mu no nyina sede mmra no tie wieye no. Ofa na ntwie mani mrechie moja ni isio ni kuntu kokko ni somme na odi pitin nwuma no ani oman no nyina so kan se Yei ni apam a Onyankopɔn ahyɛ ɔmo ho no mogya. Na ntomadan ni asɔfo dwuma ne ɔma nyina nso odi mogya no pitin ho saa na kamia ese ade nyina na odi mogya te ho se de mmra no tie na mogya enwu a fefre mma. Ene na efia se wodi yenum ti osoro nioma no ho nhweso ho. Na osoro nioma no ankasa de wodi afode a eye kye ne yenum na ete ho. Na Kristo anhye ne kronkron bia wodi nsa ye oya eye kronkron bia pa no ho nsenkyere ne numu. Na mom ohye ne osoro ankasa se afi okoyi ne ho adi Nyankopɔn anim amaye. Nanso wanhye ne ho se odi ne ho bebo afode mprepi. Sede osofo pani di obi moja ahye ne kronkron bia da mfinhia no. Eni anka se no se ota hunu amani firi wiase asifre na afe a wiase mre wie droi. Weyi ne ho adi preko se onam afode a odi ne ho bo yesu beyi boni. Na sede da homa nipa se obewu preko na enu achi atemu obeba no. Saa nso na Kristo a wodi no bo afode preko se onsoa nipa bebre boni no bekwati boni. Eyi ne ho adi ni mpre nu so a kire won a wo hwe no kwan no di won akonkwaji. Hebrifo nwoma tidu. Na enam se mmra no kura ne pa ebeba no sunsun na enye nioma no suban ankasa nti entumi mfa afode kro no a wobobɔ no afiafe enye won a woba no pedda. Na se asorifo a wati won ho preko nni boni ho ahonim bio a anka wanyai aforebo ana. Na mom boni ho kaye wo mu da afinhia. Ebisa na ntwinini ni mrechie moja ntumi nyi boni. Enti obawi ase no na oka se afode ne ayeyede wampe ohunam na wasiesie di amame. Ohia afode ne boni ho afode anso wani. Eno na meka se hwe mereba watwere me ho asem wo nwoma moboye no mu se merebɛyɔ de wo Onyankopɔn wo pɛ. Kane no ɔka se afode ne ayeyede ne wɔhye afode ne bɔne ho afode wampɛ nanso ansɔ wani ɛne de wonam mmara so de ma. Eno na ɔka se hwe maba se merebɛyɔ de wo pɛ oyi de edi ka no hɔ na wode de etoso mienu no asi hɔ. Saa openu mu na wonam Yesu Kristo hunam a ode bema ye no so ate en ho preku. Na osofo bia agina hɔ da asom. Na ɔta abɔ afode kro no a entumi nyi bɔne da. Na ɔno de onya bɔ bɔne ho afode bia kono. Ɔkɔtena Nyankopɔn ni fama no kɔsroa. Na de aka ne se otwen koduru se wode natamfo be ne na sintiaso. Na ode afori ekro a oboye no aye won a wote won ho no pe ma no kosoa. Na ohon kronkron su di adanse. Ebisa aka ne no okan se Yei ni apam a nna no achi me ne won bepam no Awurade na ɔse me de me mmra bɛhyɛ won akoma mu na ma twere won adwenem. Na won bɔne ne won mmra to so me nkae bio. Na de yenum fefre wo no bɔne ho aforebo ni ho bio. Enti enuanom si a wo Yesu mogya mu nam a ye de bɛkɔ kronkron mu. Efiri sɛ wagu emu kura ma yɛn. Ayɛ kwan foforo a ɛwɔ nkwa a ɛfa ntwamutam ɛne sɛ ne hunam mu. Ne sɛ yɛwɔ Nyankopɔn fie so sɔfo kɛse enti. Moma yɛmfa no kure akoma wɔ gidi a ɛkyinye ni mu kura mmɛn sɛ nipa wa peti wa akoma ho afiri ahonim bɔne mu. Na wɔde nsukron adware wɔ nipadua. Moma yɛnso ani da so asɛm a yɛgyina so kan mu pintin. Ebi sɛ ɔnokwafo ne de ɔhyɛ bɔ no.
Na momma yɛnhwehwɛ yɛn ho ntwetwe yɛn ho nkɔ ɔdɔ ne nnwuma pa mu. Na momma yɛnnya yɛn ho nhyiamu sɛdeɛ ebinom anya nyɔeɛ. Na mmom, momma yɛntutu yɛn ho fo brɛ dodoɔ a muhunu sɛ ɛda no bɛn. Na sɛ yɛnya nokore no mu nimdeɛ, na ɛkyerɛ yɛboa pa kwɛɛ bɔne a, na bɔne ho afɔdeɛ biara ni hɔ bio. Na mmom deɛ aka ne atemmuo akwanhwɛ a ɛnhu bi, ni ogya a ɛbɛhye atamfoɔ no fram. Sɛ obi pu Mose mmara a, ɔkwati mmɔborɔhunu gyina adansefoɔ baanu anaa baasan no mu asɛm suu. Akatua a ɛnyɛ koraa bɛn na musu sɛ ɛsɛ sɛ wɔde betua deɛ watietie Nyankopɔn ba no so, na wabu apam mogya a wɔde ate ne ho no ahuhudeɛ, na wasopa adom honhom no. Ne anim deɛ ɔkaa sɛ, me na aweretɔ wɔ me na metua ka. Na bio, Awurade bebu ne man atɛn. Onyankopɔn te aseɛ no nsɛm hwie hu. Na monkae sɛ kane nna a munya ahan no, mummia mo ani hunu ɔko bebree mu amane. Ebi ne sɛ monam ahɔhoraa ne ahohia so yɔ adwasodeɛ. Ebi nso ne sɛ moyɛ wɔn a wɔyɔ wɔn saa no mfɛfoɔ. Na momaa neduafo amanneɛ kaa mo. Mode anigyeɛ nso penee mo nneɔma fam, sɛ monim sɛ mowɔ ahode a ɛyɛ kyɛne soɔ ɔsoro a ɛtena hɔ. Enti monto mo nam a ɛwɔ akatua kɛseɛ no ntwene. Na boasetɔ hia mo, na sɛ muwie deɛ Onyankopɔn pɛ no yɛ a, mo nsa aka bɔhyɛ no. Na aka kakraa bi na deɛ ɔbɛba no aba, na ɔnkyɛ. Na deɛ ɔtene no firi gyidie mu benya nkwa. Na sɛ ɔtwe ne ho a, me kra ne nsɔ no. Na yɛn deɛ, yɛmfra wɔn a wɔtwe wɔn ho kɔ ɔsɛeɛ mu, na mmom yɛfra wɔn a wɔgyidie kɔ ɔkra nkwagyeɛ mu. Hebrifoɔ nwoma ti 12. Na afei gyidie ne ade a yɛn ani da soɔ ho ahotosoɔ, ne nneɔma a yɛnhunu ho adansegyeɛ. Na yɛn mu na tetefoɔ no nyaa adanse pa. Gyidie na yɛde te aseɛ sɛ, wiase hodoɔ wɔde Nyankopɔn asɛm na esiesieɛ. Enti deɛ ani tua firi nneɔma a ɛnna adie mu na ɛbaeɛ. Gyidie na Habel de bɔɔ afɔdeɛ a ɛso kyɛne Kain deɛ maa Onyankopɔn. Ɛno so na ɔnam nyaa adanseɛ sɛ ɔtene. Efisɛ Onyankopɔn dii n'ayɛyɛdeɛ ho adanseɛ, na ɛno so na ɔnam wuiɛ a ɔda so kasa. Gyidie nti na wɔfaa Henok kɔɔeɛ na wanhunu owuo. Na wanhu no, ɛnam sɛ Onyankopɔn bɛfaa no kɔyintira. Na ansa na wɔbɛfa no akorɔ no, onya adanseɛ sɛ ɔsɔ Nyankopɔn ani. Na gyidie ni mu a, obi ntumi nsɔ ani. Na ɛsɛ deɛ ɔba Nyankopɔn nkyɛn no sɛ ɔgye di sɛ ɔwɔ hɔ, na ɔyɛ wɔn a wɔhwehwɛ n'akyiri kwan no katuafoɔ. Gyidie na deɛ wɔnyɛ nhunu ɛho nsɛm baa Noa nkyɛn no, ɔde daa ne ho so siesie adaka maa ne fie nkwagyeɛ. Ɛno so na ɔnam buu wiasefo, na ɔyɛɛ gyidie ho trenee ɔdidifoɔ. Gyidie na wɔfrɛ Abraham no, ɔde tie firi kɔɔ baabi a daakye obenya hɔ sɛ agyapadeɛ. Na ofiri adi a na onnim deɛ ɔkorɔ. Gyidie na ɔde kɔyɛɛ ɔhɔhoɔ bɔhyɛ asase no so, sɛ ananafoɔ deɛ soɔ. Na ɔne bɔhyɛ korɔ no a adedifoɔ Isak ne Yakob tena ntomadan mu. Na ɔtwɛn kuro a ɛwɔ fapem a ne kyekyefoɔ ne yɔfoɔ ne Onyankopɔn. Gyidie na Sara nso de nyaa ahoɔden nyinsɛneɛ, ɛberɛ a watra ne nyini mu. Efisɛ obuu deɛ ɔhyɛɛ bɔ no nokwafoɔ. Enti nso na ɔbaako a owuiɛ mpo wuu nnipa a wɔdɔɔso sɛ ɔsoro nsoroma ne mpoano anwea a wontumi nkan. Gyidie so na yenum nyinaa wuiɛ a wɔn nsa anka bɔhyɛ no. Na mmom ohunu akyirikyiri nko gyidiiɛ, yɛɛ no atuu kaa sɛ wɔyɛ ahɔhoɔ ne amamfrafoɔ wɔ asase so. Na wɔn a wɔka saa no, wɔde kyerɛ sɛ wɔhwehwɛ kuro bi a ɛbɛyɛ wɔn dea. Na sɛ wɔne deɛ wofiri mu baeɛ no a, anka wɔwɔ adagyeɛ sɛ wɔbɛsane akorɔ. Na afei wɔhwehwɛ kuro a ɛyɛ kyɛne soɔ a ɛne ɔsoro deɛ. Enti wɔn ho nyɛ Onyankopɔn aniwu sɛ wɔbɛfrɛ no wɔn Nyankopɔn, efisɛ wɔasiesie kuro bi ama wɔn.
Gyidie nti na wɔsɔ Abraham hwɛeɛ no, ɔde Isak kɔbɔɔ afɔdeɛ. Na deɛ ɔgyee bɔhyɛ no de ne ba korɔ no kɔmae. Ɔno na wɔka kyerɛɛ no sɛ, Isak mu na wɔbɛfrɛ w'asefoɔ. Osusuw sɛ Onyankopɔn betumi anyane no afiri awufoɔ mu mpo. Ɛhɔ nso na onyaa no bio akasa bebuom. Gyidie na Isak de hyiraa Yakob ne Esau nneɔma a ɛbɛba ho. Gyidie na Yakob ebewuo no, ɔde hyiraa Yosef mma baanu no, na omiaa ne pomatire so sɔree. Gyidie na Yosef yi gyaa mu no, ɔde bɔɔ Israel mafiri a wɔbɛfiri akɔ no din, na ɔhyɛɛ ne nnompe ho samanseɛ. Gyidie na wɔwoo Mose no, na wofo di koraa no abosome 3, ebisɛ wohunu sɛ abɔfra no ho ɔfɛ, na wansuro ɔhene mmara no. Gyidie nti na Mose nyiniiɛ no, wampɛ sɛ wɔfrɛ no Faro babaaba. Na oyii sɛ ɔne Nyankopɔn man behunu amane mmom kyɛne sɛ ɔbɛte bɔne mu dɛ n'atiaa bi. Obu Kristo ahohora sɛ ahonya kɛseɛ sene Misrim ahonyadeɛ, ebisɛ ɔhwɛ akatua no. Gyidie nti na ogyaa Misrim hɔ, na wansuro ɔhene abufuo, na omiaa n'ani tenaa mu sɛdeɛ ohunu deɛ wɔnhunu no. Gyidie na ɔde dii twam ne mogya petee no, na makan no sɛefoɔ no anka wɔn. Gyidie na wɔde twa ɛpo kɔkɔɔ no sɛ fam a awoɔ. Ɛno na Misrifoɔ sɔ ahwɛ no ɛmene wɔn. Gyidie nti na Yeriko afɛsu a wotwa ho hyia nanso no dwiriɛ. Gyidie nti na odwamanfoɔ Rahab a ɔgyee akwansrafoɔ no asomdue soɔ no ansɛe amfra wɔn a wɔanyɛ anienum. Na ɛteɛ na menka bio. Na sɛ meka Gideon, Barak, Samson, Yefta, David ne Samuel ne adiyifoɔ no ho asɛm a anka adagye bɛbɔ me. Wɔn na wɔnam gyidie so kundi ahenni ahodoɔ so nkonim, dii asɛntenene, nyinya bɔhyɛ, si agyata no, du mogya tumi, piane nkranta no, nya ahoɔmmerɛ mu ahoɔden, yɛ ɔko mu ahoɔdenfoɔ, ka nanafoɔ mpɛsua guiɛ, mansa kan wɔn awufo a wɔasɔreɛ. Na ebinom nso, wɔde wɔn goro atɔprɛ, na wɔampɛ ɔgyeɛ, na wɔn nsa aka owusɔre a yɛkyɛ ne soɔ. Na afoforo hunu anim guasedeɛ ne ɔhweɛ, mpɔkyerɛ ne dua mu nna nso, osii wɔn aboɔ, deɛ ɔwan paee wɔn mu, sɔ wɔn hwɛe, de nkrante kunkum wɔn. Wɔkyini nnuanten ne mmirekyie nwumam, ehia wɔn, wɔn ho dwanee wɔn, ohunu amane. Wɔn a wɔn sɛ wiase, wɔkyinkyini ɛsrɛ so ne mmepɔ so, abodan ne asase so abɔn mu. Na yenum nyinaa wɔnam gyidie so nyaa adansepa no, wɔn nsa anka bɔhyɛ no, ebisɛ Onyankopɔn asiesie biribi a yɛkyɛ ne so asie yɛn, na wɔankwati yɛn anyɛ wɔn pɛ. Hebrifoɔ nwoma ti 12. Sɛnti yɛn nso, ɛnam sɛ yɛwɔ adansefoɔ mununkum a ɛte sɛɛ a atwa yɛn ho ahyia yi, mumien toade so bia ne bɔne ɛnkyɛ na etwa yɛn ho hyia si yɛn kwan no mu. Ne yɛmfa boase tontu aperepere a ɛda yɛn anim no mu mmirika. Nhwɛ gyidie mu di kanfoɔ ne ne wiefoɔ Yesu a ɔhwɛ anigye ɛda n'anim tɔɔ ne bo ase, hunu asɛnnua amanneɛ, na wɔammu aniwuo, na wakɔtena Nyankopɔn ahengua nifa. Na mo nsusu deɛ ɔtɔɔ ne bo ase tie ntuatua no a ne bɔnyɛfoɔ de tua n'ano bebree no ho yie, na mo amrɛ na mokra antopiti. Muni bɔne di ako yi, munya nsi ano nkoduru mogya mu. Na mure afi afutu a ɛkasa kyerɛ mo sɛ ma no sɛ, meba mmu Awurade asotwe adeketewa, nanso oyi w'atɛne a mma wakoma ntu. Na deɛ Awurade dɔ no na ɔtwe n'aso, na ɔhwe ɔba biara a ɔgye no. Sɛ muhunu asotwe mu amane tena mu a, Onyankopɔn yɛ mo sɛ mma, na ɔba bɛn na ɔwɔ hɔ a n'agya ntwe n'aso. Na sɛ munni asotwe a wɔn nyinaa ɛnyɛ bie no bi a, ɛnɛ na moyɛ adwaman ma, na ɛnyɛ mma pa. Bio, yɛwɔ yɛn honam fa mu agyanom sɛ asotwefoɔ, na yɛfɛree wɔn. Yɛmfa yɛn ho nhyɛ ahonhom agya no ase nkyɛne saa pii mom, na yɛatena ase. Na wɔn deɛ,
Wɔtwe aso nna kakra bi sɛdeɛ ɛyɛ wɔ wɔn ani soɔ no nko. Na ɔno deɛ, yɛnyie nti na ɔtwe aso ne yɛnya n'ahotie no bi. Na asotwe biara seesei deɛ, ɛnyɛ yɛn sɛ anigyedeɛ, na mmom awerɛhodeɛ. Nanso akyire yi no, ɛso asomdwoe aba a ɛyɛ trenee ma wɔn a wɔnam so asɔ wɔn ahwɛ no. Enti momma nsa a emu agoɔ ne nkotodwe a ahodwo no mu nya din bio. Na monsiesie ɔkwan trenee ma mo anan. Na deɛ atɔ apakye no antere ho, na mmom wasa no yadeɛ. Muni nipa nyinaa ntam asomdwoe ne ahote a obi kwati a onhunu Awurade no akyi. Na monhwɛ yie na obi amfiri Nyankopɔn adom no ho anka akyi. Na ɔnwunu nhini bi amfiri anyɛ ɔhaw biara. Na amfa nkekanyɛ ammɛkeka nipa bebree. Na obi anyɛ odwamanfoɔ anaa ohuhuni sɛ Esau a ɔtɔn n'abakan gye aduane korɔ. Ebisɛ munim sɛ akyire yi no nso a ɔpɛɛ sɛ onye nhyira no wɔpaa no. Na ɔde ne sio hwehwɛ adwensakra kwan deɛ, nanso wanhunu. Na mo amma bepɔ a wɔde nsa ka no ho, ne ogya a ɛhyeɛ, ne mununkum kusuu, ne esum, ne mframa ɛbɔ huu, ne totorobɛnto gyigyeɛ, ne nsɛm ne a wɔn a wɔkyeeɛ no srɛ sɛ wɔmfa asɛm bi nka wɔn ho bio no. Na wɔantumi deɛ wɔhyɛeɛ a ɛse, na sɛ aboa bi mpo ho kɔka bepɔ no a wonsi no aboɔ. Na deɛ epueɛ no yɛ hu pii nti, Mose kaa sɛ, misuro na me ho popo. Na mmom mo aba Sion bepɔ ne Onyankopɔn teasefo kuro, ɔsoro Yerusalem ho, ne abɔfoɔ mpempem nhyiamu, ne mmakan a wɔatwerɛ wɔn din wɔ ɔsoro no badwa, ne Onyankopɔn, nipa nyinaa temufoɔ no, ne atreneefo a wɔayɛ pɛ ahonhom, ne apam foforɔ ntam gyinafoɔ Yesu, ne mogya a wɔpete a ɛkasa yie sene Habel deɛ ho. Monhwɛ na mo ampo deɛ ɔkasa no. Na sɛ wɔn a wɔpo deɛ ɔkasa asase soɔ no anwane a, yɛn mmom na sɛ yɛdane firi deɛ ofiri soro kasa no ho a yɛnwane. Ɔno na ɛbrɛ no mu ne woso asase. Na afei wahyɛ bɔ sɛ, mɛwoso prɛko bio, ɛnyɛ asase nko na ɔsoro nso. Na sɛ prɛko bio no kyerɛ nneɔma a wɔwosoɔ no nsakyerɛeɛ, sɛ ɛyɛ ade a wɔayɔ, na nneɔma a ɛnwosoɔ no atena hɔ. Enti ɛnam sɛ yɛnya ahenni a ɛnwosoɔ yi, momma yɛmfa aseda mmra, mfa so nsom Onyankopɔn sɛdeɛ ɛsɔ n'ani wɔ fɛreɛ ne ahodasoɔ mu. Efisɛ yɛn Nyankopɔn yɛ ogya a ɛhyeɛ. Hebrifoɔ nwoma ti 13. Onuadɔm tena hɔ daa. Ahɔhoyɛ nso, momma mo ani mpa so. Efisɛ Yesu na ebinom nam yɛɛ abɔfoɔ hɔhoɔ a wɔn ani nni soɔ. Monkae neduafoɔ, sɛdeɛ mo ne wɔn na ɛda duam, ne wɔn a wohunu amane biara, sɛ mo ara nso moda so wɔ honam mu yi. Wonni awadeɛ ni, ade nyinaa mu, na wongu awadeɛ mpa ho fi. Efisɛ nyamanfoɔ ne awaresɛefoɔ deɛ, Onyankopɔn bɛbu wɔn atɛn. Momma sikani brɛ mma mo abrabom, na mompene deɛ mowɔ so. Efisɛ ɔno ara ka sɛ, mennya wo, nanso mempa wo da. Na ɛma yɛde nam ka sɛ, Awurade ne me boafoɔ, mensuro, onipa betumi ayɛ me deɛn. Monkae mo mpanimfoɔ a wɔaka Nyankopɔn asɛm akyerɛ mo. Monhwɛ wɔn abrabɔ wie yɛnsua wɔn gyidie. Yesu Kristo te sɛdeɛ ɔte nnura, ɛnɛ, ɛne daa pim nyinaa. Momma nkyerɛkyerɛ hodoɔ ne nsɛm foforɔ mfa mo nkyinkyini. Na ɛyɛ sɛ wɔde adom hyɛ akomaden, na ɛnyɛ nnuane a wɔn a wɔdiiɛ no nni ho mfasoɔ biara. Yɛwɔ afɔrebukyia a wɔn a wɔsom ntomadan no nni ho kwan sɛ wɔdi ho biribie. Na mmoa a bɔne nti, ɔsɔfopanin di wɔn mogya akɔ kronkron mu no, wɔhye wɔn afunu nsra no akyi. Na Yesu nso, deɛ ɛbɛyɛ na ɔde ɔno ara ne mogya ate ɔman no ho nti, ohunu amane, kuro no pono akyi. Ɛno nti momma yɛmfiri adi nkɔ ne nkyɛn sraban no akyi nkɔ soa na hɔhraa. Ne yɛni kura ɛtena hɔ daa wɔ ha, na mmom deɛ ɛbɛba no akyiri kwan na yɛhwehwɛ. Enti momma yɛmfa ne so mmɔ Nyankopɔn ayɛyi afɔdeɛ daa.
ɛne anofafa ɛbɔ no abodin no aba. Na yeyɔ ne adekyɛ na momma mo ani mpa soɔ. Efisɛ saa afɔrebɔ no so Nyankopɔn ani. Muntie mo mpanimfoɔ, na mommrɛ mo ho ase ma wɔn. Efisɛ wɔn na wɔwɛn mo kra sɛ wɔn a obebu ho akonta. Na wɔde anigye ayɔ. Na ɛnyɛ ahomiguo. Efisɛ yɛn nyɛ mfasoɔ biara ma mo. Mommɔ mpaeɛ ma yɛn. Efisɛ yɛn nimpefe sɛ yɛwɔ ahonimpa. Pɛ sɛ yɛbɔ yɛn bra yie ade nyinaa mu. Na mesrɛ mo ayie sɛ munyo yei. Na wɔadane me ama mo ntempa. Na asomdwie Nyankopɔn a ɔnam daa pam no mogya so ɛyi nnwan no hwɛfoɔ kɛse a ɔne yɛn Awurade Yesu afiri awufuo mu no. Onsiesie mo ade pa biara mu ma mo nyɔ deɛ ɔpɛ. Na ɔmfa Yesu Kristo so nyɔ mo mu ade a ɛsɔ n'ani. Ɔno na animuonyam wɔ no daadaa. Amen. Anuanom, mesrɛ mo sɛ muntie aputusɛm yi. Efisɛ matrɛ no nsɛntiaa bi mama ne mo. Munhunu sɛ wɔagyaa yɛn nua Timoteo. Na sɛ ɔba ntɛmpa a, mene no bɛba abɛhu mo. Monkyia mo mpanimfoɔ nyinaa ne ahotefoɔ nyinaa. Wɔn a wɔfiri Italia kyia mo. Adom nka mo nyinaa. Amen.